Aha yɛ GC News, mema obi biara akwaaba. Na sɛ wonya subscribe to the channel no a, mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabell notification no. Woyɛ no saa, ne video biara ɛbɛyɛ upload no, wo so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wowie a, na wɔ like video no, like video no ma yɛ, give us a thumbs up, na afei hyɛ hyɛ ma ɔfoforɔ so na wonya bi hwɛ na wɔhu nea ɛrekɔ. Afei yɛntie ɛyɛ nsɛm a aba abɛto dwa. Yɛntie nsɛm no, ɛsiane sɛ ha deɛ, latest and hot news nko ara na mede ɛbrɛ mo. Yɛntie nsɛm. Papa, na IEA debate yɛse ayi bra Mahama so wɔnkɔ. Ae, yɛne ato no fo sɛ yɛmpɛ sɛ wobɛkɔ. Wɔsuro? Dabi dabi, ɛnyɛ osuro koraa. Yɛdeɛ ntia? Ayi biara nim sɛ ɛsɛ sɛ wɔkɔ. Ɛmfa ayi mmoa biara mmoa ɔman no. Na ɛnyɛ ayi nko a debate. Debate of any sort with Bawumia. Ah, why? Ama bia ka Ghanafoɔ tie yɛwura Mahama na ɔtie Ɛnti deɛ yɛwura bɛn na Bawumia. Ɛwɔ Bawumia no mu a Ghanafoɔ nteeɛ bɛsi nnɛ? Deɛ bɛn na ɛwɔ Bawumia no mu a Ghanafoɔ Obi wɔ nteeɛ? Afei kora na wanya 18 years, ɔyɛ first time. Wate sɛ ogu so a ɔkasa. Obiara te deɛ Bawumia deɛ ɛ apply. Baako ne sɛ never argue with a liar. Ah. You won't win because he will always believe his own lies. Na adɛn na wo ne ne argue na womprove nkyɛn sɛ deɛ woka yi ɛyɛ Kyɛ ɛyɛ sɛ torɔ? ɔno wagye atom sɛ ɔnsesa n'adwene, ɔbelieve ne lies no. You are watching Juicy News on YouTube. Ɛhɛn. Hot Enti news no all time. Ɛyɛ waste of time sɛ wobɛkɔ akɔtena ase na wo ne ɔtorɔfoɔ agye akyinnye, because asɛm bi a ɔbɛka biara no ɛnyina nɔkorɛ so, ɔbɔ ne tirim no waka. Enti ɛyɛ waste of time. Kae sɛ berɛ bi wɔ hɔ a tɛmo a na yɛfrɛ debate sɛ wɔn mmra mmɛnyɛ debate no, sɛ Dr Bawumia yi ara na ɛbɛyi ano sɛ ɛyi wɔn mma debate biara na Mahama nkɔ debate farmers, ɔnkɔ debate kayayofoɔ. Ah, ɔnkɔ nti ɔno debate. Wama Wama. Ɛna moyɛ bi atua ne ka? Dabi, sɛ the same n'ano asɛm o. Ah. N'ano asɛm, ɛno ne integrity no. Nti na meka sɛ philosopher bi sɛ never ɛde sɛ argue argue with with the a liar. Liar. So second one no, it doesn't apply in this case. Ɛno nso ɛne sɛ never argue with the fool because people will not know your difference. Middle school ɛna me mede too me tirim. Baako which applies in this case, mmienu, baako apply, baako apply to this debate a yɛkɔ so yi, yɛka ho asɛm yi. Deɛ ɛ apply baako ne sɛ never argue with a liar. Ah. You won't win because he will always believe his own lies. Na adɛn na wo ne ne argue na womprove nkyɛn sɛ deɛ woka yi ɛyɛ Kyɛ ɛyɛ sɛ torɔ? ɔno wagye atom sɛ ɔnsesa n'adwene, ɔbelieve ne lies no. Ɛhɛn. Enti no ɛyɛ waste of time sɛ wobɛkɔ akɔtena ase na wo ne ɔtorɔfoɔ agye akyinnye, because asɛm bi a ɔbɛka biara no ɛnyina nɔkorɛ so, ɔbɔ ne tirim no waka. Enti ɛyɛ waste of time. Sɛ bia ka mehwɛ sɛ bia on the economy na yɛwura Mahama gyina na ɔno nso gyina ha sei ne sei ne sei, me mefaa ne sei, meyɛ sei. Deɛ meyɛ bɛn sei. Na ɛyɛ ɛwɔ economy no ho a Bawumia ɛbɛka biem akyerɛ Ghanafoɔ a Ghanafoɔ ntee da? Wobɛkae sɛ Bawumia bisa a wei Amissah-Arthur ɔte 170 meboa. 70 something 170 questions. Questions. Nti woyɛ examiner now, sɛ questions a sɛ Kɔn kɔ wansan wie na ɔde kuri. Ɛna meka sɛ woyɛ examiner now, sɛ questions a sɛ anyanya biara ɛyɛ ana wonni marking You are scheme watching anaa Juicy News answers on no ɛni YouTube. hɔ. Hot news all time. Examiner biara a ɔsɛte questions biara sɛ na ɔkuta ne answers. Ɔno mmra out ɛmmɛ ansa 170 questions no sɛ Ghanafoɔ questions a mebisaeɛ no nie, ano yie nie, ano yie nie, ano yie nie. Ɛmfa mma Ghanafoɔ first before he talks about any debate. Ɛna ɔno ankasa so nneɛma a waka sɛ ɔbɛyɛ a wanyɛ, mɛyɛ. Because waka sɛ as vice president no wayɛ adwuma enti Mahama nso mmra na ɔmmɛkyerɛ sɛ ɔno nso ɔyɛ vice president no adwuma bɛn na ɔyɛeɛ. Nti saa nnwuma no nyinaa deɛ wɔn mmienu yɛeɛ no nna Ghanafoɔ anim. Ɛde wɔn anim. Nti dɛn na ɔkɔ waste ne time akɔtena baabi aka? Ebia nka. What is the point? Nti no ɛnam sɛ ɔno number one ɔno ɔn answer ne questions no, 170 questions a ɔbisaeɛ no, sɛ na ɔwɔ marking scheme wɔ hɔ. Ɔmfa marking scheme no mmɛto dwa sɛ Amisa Atta ntumi anyi ano mema no yie no a ɛnnie. So ahu? Na Ghanafoɔ nhunu sɛ ne 170 questions no ɔno abɛtena akonnwa no so no n'ano yie nie. Number two, ɔno ankasa ne promises a wayɛ ne adeade nyinaa to workers, to hwan hwan, farmers nom ne adeade nyinaa no, sɛ wokae sɛ berɛ bi wɔ hɔ a tɛm a na yɛfrɛ debate sɛ wɔn mmra mmɛnyɛ debate no, sɛ Dr. Bawumia yi ara na ɛbɛyi ano sɛ ɛyi wɔn mma debate biara na Mahama nkɔ debate farmers, ɔnkɔ debate kayayofoɔ, Ah, ɔnkɔ nti ɔno debate. wama. Wama. Ɛna moyɛ bi atua ne ka. Dabi, sɛ the same n'ano asɛm o. N'ano asɛm, ɛno ne integrity no. Nti na meka sɛ philosopher bi sɛ never ɛde sɛ argue Argue with the with a liar. Liar. So ɔho. Second one no, it doesn't apply in this case. Ɛno nso ɛne sɛ never argue with the fool because people will not know your difference. Ɛba no deɛ apply wɔ ha. Ɛna meka sɛ ɛno deɛ adabraka yɛmfa ɛnum ɛmma mu wɔ ha because vice president deɛ, menye nni sɛ ɛ apply ma no. Daabi. But second one no deɛ, lying no deɛ, ɛ apply ma no because ɔno deɛ, wiase ha nyinaa wokɔ hwehwɛ sɛ Dr. Bawumia ne attributes baako You paa are no watching ɛne Juicy lying News on YouTube. Hot news all a ɛyɛ time. documented ka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ. Ɔka wei keka bi di, keka bi di, keka bi di, na Hey. obi a wo ne no kɔgye akyinnye na ɔno no ɔmbɛsi wɔn biribi bi akeka bi di deɛ ɔbɛka ma wabɔ wo nsɛm saa da no, how does it benefit the nation? But Nti yɛn deɛ, yɛayɛ ɛyi yɛayɛ meeting aka akyerɛ President Mahama sɛ he should never be part of saa debate no. Yɛba a, we will have to pass a law nea structure context a yɛde bɛyɛ debate, hwan na ɛbɛyɛ debate no, ɛne ɛho nneɛma nyinaa, na ɛnyɛ law na ehunu sɛ conditions a yɛde bɛyɛ debate, context a yɛde bɛyɛ debate, ɛne ɛho asɛm nie, na yɛn institutionalizing ne mfa nyɛ adwuma. But saa ad hoc re, wonim sɛ seesia applications a ɛda hɔ sɛ from various institutions sɛ weesi mi yɛ debate, weesi mi yɛ debate, weesi mi yɛ Because debate, deɛ ɛburu du. Deɛ nama mi ka ne sɛ biribi te sɛ dɔɔla yi wo sɛ ɔkyere no ɛde safoa no koraa ma IGP no, but international pressure nom ne adeadeɛ no ɛna ama ɛhiti kɔ soro saa. Eti bi a ka wɔn bɛtena se a dɔɔla no wo ba bɛyɛ dɛ wo so ɛdɛ Oh, no. Dabi, dabi, wonim deɛ wɔbɛka? Daabi. Ɔbɛka sɛ IGP ana safoa no wɔ no hɔ no yɛ ɔpɔmboa no yɛyi na di anaa Asante Apiatu nti yɛyi na di, nti na dɔla no afiri ne ho saa. Weinom yɛ nsɛm a ɔkɔ akɔtena ase sɛ wo ne obi kɔyɛ ho debate. Nti no the important thing ɛne sɛ ɔnkɔ debate ne record because ne record ankasa has come seriously under fire, nti ɔwɔ enough debate a ɛsɛ ɔyɛ. Nti ɔnkɔhwɛ ne record no na ɔndebate issues a ɛwɔ ne record no mu ara no, ɔbɛwie koraa ne yɛato aba no awie. Number two, ɔnkɔ nkɔyɛ, ɔmfa ne marking scheme for the 170 questions no, ɔmfa mmɛto dwa sɛ saa questions a mebisaa saa tam no, in cont eh, eh, na ne answers nie, ɛna nnɛ contest no sei na ɛsi apply, na ɔnka ho asɛm. Ɔyɛ. Na ɔnstarting practice nɔkorɛ ka. Ah. Nti ɔstarte practice nɔkorɛ ka a, ebi aberɛ bi bɛba ama amanfoɔ abɛgye no adi sɛ. Ɛdeɛn ne deɛ na waka a mo fa mu ɛkyerɛ sɛ bia wei deɛ na nokorɛ nim anaa wei deɛ nokorɛ wɔ mu? Ah. Kwame, wokɔtena aburokyire na seesei waba a, yɛmfrɛ wo Bɔgae. Anaa saa time no, wonni Ghana ha all this years, mfeɛ You are nwɔtwe yi. watching Juicy News on Wakɔdi aburokyire YouTube. mfeɛ Hot nwɔtwe. news all Daabi. time. Sɛ bia wokaakae yɛn a. Daabi, daabi, menni ho adagyeɛ. Menni ho adagyeɛ sɛ mɛkaekae mo. Akwadaa koraa a ɔwɔ class one, wobisa no sɛ, hwan na ɛdi torɔ wɔ ɔman yi mu a, ɔbɛka Bawumia din. Nti akɔyɛ Ɛno sɛ saa deɛ no deɛ ntorɔ yɛse abɛyɛ normal. Yɛse mo ara na mohyɛ da yɛ de Dabi, kɔhyɛ adeɛ a mu. nsɛm a waka yi, a wama wɔn ayɛ a ɔn sɛ nneɛma bɔne no bi wɔ hɔ a yɛn yɛ haw a yɛwɔ seesie a ne sɛ nneɛma bɔne bi wɔ hɔ a yɛanhwɛ yi a yɛ democracy ɛbɛha. Deɛ ɛbɛha ne sɛ ɛɛ Goebbels na ɔyɛ ɛɛ propaganda secretary ɛwɔ ɛɛ USSR. Ɔno na ɛkaa sɛ sɛ wotwa ntorɔ na wo repeat the same lies several times a, ahwɛ ɛbɛduru baabi na amanfoɔ abɛgye adi sɛ it assumes the semblance of truth. Adebɔne bi wɔ hɔ a na yɛkyi koraa na wofɔ so yɛ na warepeat na warepeat na warepeat over the years no, wobɛhu sɛ na abɛyɛ normalize. Enti the biggest danger a yɛ democracy face ɛne sɛ yɛayɛ nneɛma bɔne ara ma seesei a no nneɛma bɔne no yɛabɛyɛ normalize as part of yɛ lifestyle in this country. First, yɛto aba, ɛyɛ abatoɔ mu na yɛhu sɛ obi ɛyi sika bi anaa ɔbɔ sika bi ho wɔ abatoɔ mu a, ɛkyɛ sɛ ɛkyɛn awudie. Seesei a wɔn abɛyɛ ara ma sikatua wɔ abatoɔ mu ne adeɛ nyinaa abɛyɛ normal. A mpanimfoɔ mpanimfoɔ koraa tumi kɔtena radio so debate sika dodoɔ a me me mede bɛtuatua ama wei ato aba ama me sika dodoɔ ama. Ɛhe na yɛde ɔman yi kɔ yi? Yɛayɛ ara ma korɔno abɛyɛ normalize. Yɛayɛ ama awudie abɛyɛ normalize. Sɛ ɛlɛ ɛɛ ɛɛ wɔn a mokɔ primaries no, mi a mo nyinaa mo yɛ kaa sɛ President Mahama ɔmaa wɔn kaa sika, nti sɛ obi so kɔ primaries no, ɔma obi sika sɛ mekyɛ sɛ asɛm no a meka no sɛ ɛno ana ogu so nsuo yi. Mese yɛ democracy no yɛ endangered because yɛabu yɛ berɛ a na montuo no akɔyɛ ama seesei sikatua wɔ abatoɔ mu ɛyɛ normalize. Ɛno nti biribi biara yɛayɛ ama abɛyɛ normal part of life, as if sɛ wokɔtua sika pay vote a, ɛyɛ normal part of elections. A obi tumi bɛgyina radio so ka sɛ me maboaboa sika no ato hɔ, wotua ɛɛ ɛɛ ɛde sɛn 10,000 per delegate, metua 20,000 per delegate, wotua wei bi a me metua wei. Wafa ne ho adi. Yɛakɔ elections mu ama electoral office first deɛ, ɛyi NPP foɔ na introduce kaa sikasɛm yi ɛwɔ delegates meeting mu. Mekae sɛ first time a ɛsiiɛ, me ne Efa-Datɛnom ɛne Brong Ahafo regional minister adata Akobɔ Debra ɛkɔgye ho akyinnye kɛsekɛse paa wɔ Adom FM sɛ adeɛ no a wɔn ayɛ a wɔn atuatua sika no ɛyɛ wrong, ɛna wɔn defend sɛ ɛyɛ right, ɛyɛ right, ɛyɛ right, ɛyɛ right, a wɔn atoa so ayɛ ama ɛnɛ yi abɛgye ɔman no afa te sɛ deɛ part of our democracy, wotua sika a ɛyɛ normal. It's very wrong. So Ɛna nipa kum yi, wonim sɛ sɛdeɛ yɛkeka kɔ yi, nipa kum bɛyɛ normal wɔ ɔman no mu o. Na wɔn no yɛ ada ne yɛmfa soboɔ no mmɔ agencies a wɔhwɛ ɛtwe nipa aso wɔ crime ho. Agencies no, ɛyɛ dɛn na saa same agencies no, biribi foforɔ si a na ɛfa nipa foforɔ ho a, wɔn mmea wɔn ani kitikitikiti na wɔn yɛ, na biribi si na ɛfa aban ho deɛ a, na ɛno deɛ wɔn slow down? Wɔn na ɛka sɛ agencies no, yɛsɛ yɛde wɔn asi hɔ sɛ wɔn nyɛ adwuma nkɔ afa na wɔn nyɛ afa. Nti the reason nti a obiara ntumi blame mu, wɔn blame no nkɔto agencies no so no, ebi no, because sɛsi ayi ɛɛ yɛkum MPs suspiciously, MPs bɛyɛ sɛ mmiɛnsa anaasɛ nnan, baako koraa ni hɔ a yɛtumi anya ho solution. Wɔn mu nyinaa nso yɛ NPP MPs. Kɔmɛkae Mfantim, ɛyɛ, is it Mfantim? Efiri wei so, JB Dankwa owuiɛ na it was getting to the dying embers of NDC government, ɛna mu take over. Mo a mo nua, mo busuani direct a sɛ mo ankasa koraa mo ma mo ani bere na mo hwehwɛ ne wuo ase, besi nnɛ nothing. Ɛwɔ hɔ a na wɔn abɛka sɛ computer wei si ne computer ayera, wei si ayɛ sei, ɛɛ ɛɛ case no koraa aban yɛn withdraw, yɛ san asan akɔkye nipa na aba biem ne ade anyan nkosi baabi a besi nnɛ. Ɛna ɔno firi hɔ. I'm talking about members of parliament o, NPP members of parliament. Ɛno firi hɔ, ɛna Mankasim deɛ yi, ɛno nso besi nnɛ, ɛno koraa deɛ mante sɛ yɛakye obi ampo wɔ ho. Ii, ampo o. Koraa kyɛ sɛ aka mu. Sɛbi ɔmo nya pɛpɛ. Democracy bɛn ɛna member of parliament wɔn bɛkɔ akɔ taataa no saa ku no abɛsi nnɛ, polisifoɔ a ɛsɛ wɔn yɛ efficient deɛ bɛn deɛ bɛn, bɛsi nnɛ yɛnte ho asɛm koraa? Deɛ ɛte ya ne sɛ ne yere abɛyɛ MP a nansa yɛ asan ama no minister. Sɛni yɛde kyekyere ne sɛ werɛ. Wotem aseɛ? Oh, ɔbɛkɔ. Ɛna na ɛnyɛ too strange. Ɛna nansa yaa wei deɛ, John Kuma deɛ yi. Oh, ɛn deɛ sɛ family no abɛka, doctors no abɛka. Family bɛn? Family bɛn na abɛka? Doctors bɛn na abɛka? Enti nipa wu na ne family member bi kɔgyina radio so kasa a, ne kyɛ sɛ no ano law enforcement bi ankɔ so. Saa na ɛyɛ democracy sɛ wɔ man. Mekae sɛ presenter bi a na ɔka wɔn ho no ɛbɛkyerɛ mu. Mese hwan na yɛakye no? Hwan na those institutions a wɔka sɛ asɛm ba a yɛnya ma those institutions no, deɛ bɛn na saa institutions no bi ayɛ? Anammɔn bɛn na saa institutions no bi atu maybe bɛsi apɛ the coroner's report no. Daabi, coroner's report no, hwan na ɛkɔgyeeɛ? Abusua. Ɛna mediafoɔ mo de to dwa na kyɛ sɛ polisi nyɛ ho hwee, obi anyɛ ho hwee, nti obi akɔtwerɛ biribi de bɛto ayi sɛ coroner's report no ana kyɛ sɛ ɛno ano yɛko nipa bi a ne yɛko no wɔ a obi abɛgyina hɔ aka sɛ meme se ɛnam kwan wei so ɛna nipa no yɛku no, mofrɛ me baabi a mɛba a obi aso ntumi mfrɛ no bɛsi nnɛ. I see. Yo, otiefo, mekae wo sɛ GCD so na wohwɛ no. Sɛ wonya subscribe yɛ a, mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe na wa like, na afei wahyɛ video no, hyɛ video no ma ɔfoforɔ so ɛnya bi na wɔnhwɛ. Wo sɛ wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte menka bi in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.